Yo, Sabri, na Eritrean, Ura, Ata, Dako. And then Okuapehene, Awukudae, I am a Menatohene. Okuapehene, Menatohene. I didn't see our as well, Manaroma, when you tata.
body that wants now. Motie na to be cool the fan just say I don't think Kunti Kuma na Roma Kobiafo ya hede wa say yes ya pa ye be hunti ye chitire mu ha say ye papa atada akoso ne na sister for the rest na no so come yo sabri ye se wo kesi be sia Okuapehene chi osa owura adoyobo na oyewura adada ko mon sem kakra atuga mon sem na mo fe ji anko. Thank you very much. This is an abridged version of the profile of Ata Dabo. An abridged version of the profile of Ata Dabo. And I will do this with your kind permission in English language. Let's say, na aha, a new home background. Let us simply say, aha, you go there, now lecture, Jumedinos. Menatohene Atadapo has a wide range of working experiences, from manufacturing industry to service industry to air transport industry to construction industry to church administration and counseling. Last but not the least, as a researcher of traditional and customary history of the Okuapehene. The Menatohene is a product of Accra Polytechnic and Adam Franciscan that also obtained a certificate in financial accounting on passage and cargo handling from December Lufthansa in Germany. The Menatohene Atadapo, as an accountant by profession, had occupied many positions in all spheres of endeavor. He has served in many leadership positions in society and in church, and more particularly the Presbyterian Church of Ghana, in different occasions as a treasurer and in the finance department. He has worked as a counselor to pastors and great leaders in society. Mr. Atadapo, now known as the Menatohene Atadapo, is married to Mrs. Selinadako and blessed with 3 children. Thank you so much. Thank you so much. Yo, I don't have a kind of the chief of staff for the way you brought food, one pet, no one saw a lawyer in Yampa. Yo, Sabi, Bidama, or Chami, Jampa, say the life history of frog Atadapo no one can. Cameroon secretary. Nana Aroma, Benkom, Nifa, Jase, Adontin, Kunti, Kuma, Nilamo, and Salamede Menatohene, Mechiano, Nasim Tiane said, Vimjuko Kumkramo, Obaya, Nibenkom, Shinaptim Pabako, Benkom Fume. Nifa national team baako. Nifa Jase national team baako. Jase someone the Baba Yedumano. Ne Adontin national team baako. Adontin Kunti, other Penny, honor is very better singing answer. National team Bambako. Kunti, Honorable Baba Yaman, the Sobo Kai. All I can say, feel out to Lura.
ayɛ sade ɔkɔsi akufu ɔto so abiɛsa ɔno na wɔpɛgya sɛ Menatohene sɛbe wɔmfa sɛ ɔboro kɔ Roma mɛyɛ yie ɔbaayɛ ne ne ka okura n'aboa guan otie bia okura ne nsu n'aka du okura ne bia n'aka bie okura ne whisky adaka baako okura ne gin no ɛno de manka wo sɛ gati na ho nti sɛ wɔn nom gin no wo twapɛ ɔde nsa afɛfa n'ano wɔn nom to ice gati na ho adaka timpa baako brandy baako ɛyɛ mmiɛnsa n'aka bie ɛna Guinness n'aka bie ɔkasa wie wɔsi sɛ yɛ de asa ɔne bɛrɛ ɛba bɛsom wɔ ha okura ne nsam ahemia ne ahemia ɔmmerɛ kurodi ɔkɔma mpɛn agrayene bɛɛmoyene bomafiafo yere ɛnɛ bomafiafo asomfo yeo akyɛn aba me nkyɛn patu pintinfo askwafo mɛnhyɛnfo womɛdɛ mfua ɔrekita mfua Okuapehene office staff yase akɔbiafo tiritufo nkɛwiri ayinananom yeo tini ɔbaayɛ asɛm ne saa bere yɛde Menatohene ɛyɛ ɔpɛhene atadaako nti mpabokyɛ ho ne deɛ akyire de bi nyina nkyɛn mɛde ne kwakokyia nana na owie a ne papa sa afɔntɔfoɔ papaapa nti owie pɛ kofintim fɔntɔfoɔ kakra nti akra yɛnkɔ ne nkokyia no yɛw ne nana no hyɛ kyia no kwanda hɔ a yɛw